Womo Donnkokrom ekrobia no ewo Amanfi West Mensimu ewo Western Mantam no emodo wadesre to enwuma kese ne nkuma aban anim se ne manim ye de omra no meye nsuo papa bi ma won mo enom se be ya wapomuden so ebefa ne ntoma pefra. Donnkokrom ekwaye krobi wa Amanfi West Mensimu atoye mantamu odi adesre eto ankrankra nyumekwa wodo ne aban anim se eni animu yi a wometu ensuo emfama wo mu oni Adom Kasee atwetwe nkomo ene wodi tu dwase ewumu se wo manyimu a woto aba eyi akandifo na nso ensuo pade wonya bi enom ye esutini bi ewo honom ene okokọ se ensuo efirimu na nso sesei eni asei. In fact ekwan no ehan pa yo problem ewe kwan na wabobro kono ne yensuo no sabi ya pipe ya ba akopɛ pipe no so nya sisi ya adu try zizin ye bupe na pipe na asan nsuo na ye ba basa no so nsuo no blade na ama nsuo na abroko enti ye besra ban ne se omra no me man ya pa na na aka se beble me ya na chiame me fi se de ekoso ina ina nim abato ye besre so wa mehwe no anya aman a ye ntumi nto ababio wanu si yape eno hino wo krono eso na akese editu dwase watwere nkrata pi di akoma Amanfi West Mensimu Assembly any assembly member akasa nso enyade a wo mu anya emwa bia afiri ho senti de adredi aban ne ankrankra no nyumekwa wodo ene obesere wo mu se wo metu nsuo ema wo mu you say nsuo ayenom no nsuo no akwaye basa ewie ebo kakra no se wo hwe nsuo ayesa enompa ani a na se nkan ya de se nkan ye de ma nimpa ma no enom nanso enam se yenye nsuo baabia nti se we ya na eren yenom die sra aban se onhwe na contractor na eren ombra mewie ekwan no na nsuo na eren enye kwan entene ko na yenye nsuo pa eren enom osan so kire mu se akwan ya eka Donnkokrom eni nkura wodo ebom no atete apansam senti eno nso mpanifo ehwe ma wo mu a anka beboa Donnkokrom ya kwan no efi Mr. Kwam Junction eba Donnkokrom 5 kilometers a contractor no mfie menu ni o sha ase no onwi wa baba ye covers no kama odi ato ha a dusanka ofeli nanka kairen etimeba ya nam se covers na wa ye wo kwan no nti ka bia iren entumi enko a medin kan kama asem no tirim se no tse pragia anasa abobo yankwa na iren etumi abaha ndi yesre MC any MP ni abana nkasa road minister se omonhwe na contractor no ombra na omewie ye kwan no eman